Esuo ba kope entime mboa wodwumade de so hwe se asante mampon kureya na so hwe asante mampon ekureyi de da hoya hwe ekurewura aya asante mampon hena na hwe ne hema ya fa ni chiche mu anka ne hema eneme kodwo otwasa na akoma kame maame mena menim ho hwe de ode no koye ewo ho entime ne de me ya akura keto atotofewa mpanifo no omawu me de ma pepeja ti me be ye bia to aso amwo mo omudi apega se de be ya akom enyelada so ma fa me no me wo 12 years na akom kan me hu be mata me ye Pentecost ni me ti akom Pentecost asondem na akom be fa me me ya fama nko akom tete esense wo kom so tano a at times eya na eso tano akomfo no eya na omunnim die ekwo nti a obi ama no ho so a me kwa akomtete na me komfo Serwaa a me bedi ajala de ne de ya fama nko akomtete da Orofo akwa bamra Nkomopa TV eso said da bia ya na ye no yetra se ya na eyesunsumsem ena ba bia mde wo bepie na se wani ense wo ka kire wo hwe ma hwe nchemu ni nchemu atmu sampa ensu data ena na migina ho a ye ba bebom nkomo se eye no kura se sunsum ewo nsuom tumi ati ensuom ana maba asonye so nti yebeje emu enchiremu wonno ya abomode se obe subscribe obe share obe like na afei waboa ama afoforo enso ahu dwumadue so a yeguso a yedie edini de winim dada MC Rapture medam waba na meba de maba na som yesu yi mene ne bebom nkomo na yahudie bekwa akosi kame ho na ye nyina ye nsua de ebi a ye nwie no na odadwene koda na o how bi e da wo so wo yare dombi na watimi anya anopomasibre me ba sese a na yabedi enkomo Orofo da se oje brama mi twa me ho ebaaye epani se twene anim da ho aye mmonchen oyema wo menchen ma me mpre no ka me ho ne nyina nkoma na kwa aba na afi nkoma no yentu no asre ene abasa oyema akwa aba ya echa se de ne wa ho fade ene ohia si aye fe ne de echenda o secret ni say adaroma the secret ni say enne eyeda da sonkoma ta kwadwo te wose me fama ho de bia esonombo e kire asanteman wode o ma de di kai wudi agaro man pa so me den na Serwaa ya kaso na Serwaa wonne hwan me pese me kire se na Serwaa ye obi a o wa asanteman pon asa o si asanteman pa dodo no anim se ye fe me konfo amichala Orofo ekuro no enimu ada ho boa me ni emia na dwa no enhwete nana eso ye konfo so ye konfo di akame ho na ebe yi apaye ni nyina fi eni kuro twawisi enhwe bi
abusun ya se nyina mota da me ene ya da be ene ye fiada wan kasa mo konfo Serwaa mada uruma munti da mti baby e ku ye tete wada me kasa na me kasa tiri wesum kasa tiri we pia ene ne da ya ma bibia bi ya ma ne ama masu bibia na yeti afo ada me gina mu a na no tete fo aba betwa mi o wudi me pese du achinti tete ti me fuma tawaba ewo sunsun mo da ka me bata wo me hu sampa wo be ma nsi amwa me mu kwa phobia nanso me de me ho ba twere wo no me hu sampa wo ye butantum wo ye subata ya tampre sabe mpre da ho sa me fom wo a wo de me ho e ba che wa pia tete me ka abosumu aduasa ikuta me nsambro ni sa akotwa jiai nsi amwa na dwumadi e kosoi anye krabehwe na atamfo ye tie fie ede chira kabere ede chire etukoi ya te chire sabe mpaduasa eno men sanfata ya se hwe onu kwa no sa no hwan konfo Serwaa waba oba besi konfo na jala nan no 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 aka ntama dinse ama ndu ase atom ama sanfata how any benedi atom de obunton sanfo nshen busuefo asamuso mu yesu ampa dia ada woroma tireto mi ehu sampa bibu obi ase kwampa so apiafo Arafo se wo bi wani krochwarisi a ohemi enu santamu wo apaye na ekos no afi nkomo no adu konko no so ye nyina ye momwe na wodaruma wo bo mpaye na se wuyi apaye yi na obubo asumai nsuo abosomdin eno no ya na eka den ewo modwumadiem alaroma esuo ba akope entime mboa wodwumadie de so hwe se asante mampon kureya na so hwe asante mampon ekureyi de da hoya hwe ekurewura aya asante mampon hena na hwe ne hema ya fa nchiche mu anka ne hema eneme okay eba de sai ena nka ye hwem hwe nchiche mu a enka asante mampon hene nka ne hema ene ada uruma ni mbirbi nso ubedi ade a oti abakosem babakosem me beti ye ne se me ma amena mbedi na de no one mampon hene ekwa akon odene babedi odene babesi asante mampon kadiem odene du ye no me na minnim semekom na me ye Pentecost ni wow meti akom Pentecost asondem na akom be fa me entempen so da me ma me no wuye no me na me nim hwe de me hwan se a eda se twahia me ho no mu dim ba be pie me ma me ni fie wow empo mi kire ma na ani enyan bet nyankopon ani wiem atumfo na ye dansefo manko wia manko to manko wia nyamitin ene dia besuya mi a mampon hene agi atum se ne konfo ne me wow mame emfa me sei bosom ben ena na mampon hene ene ma ne de ko a wode ne bepi ha esuota no ta kwadwo otwasa na akoma kame maame me na me nim ho hwe de ode ne koye ewo ho entime me de me ya akura keto Tatafroso mpanifo no omawu me de ma bepeja ti me be ye bia to aso amwo mo omudin apega se de be ya akom enyelada na wo de wada wo ma suma fa wo na wadi mfie sembra na wo Pentecost no me ma wuntwa no suma fa me no me wo 12 years wow na akom kan me hu be mada woko akomtetie wo he wudi mfie sen na obedu ye kwa emfa so papa bai na afoforo enya wo so amen ka bibi nchero rapcha me ya mfama nkwa akomtetie esense wo komeso tano a atams eya na eso tano akomfo no eya na omunnim die ekuma nti a obi ama ne ho so a me kwa akomtetie na me konfo Serwaa a me bedi ajala de ne de ya mfama nkwa akomtetie da wow man kwa akomtetie da
nti eba ne sen e na otimi benya abrane etimi gina wo fonai so eye nana no adwuma bana nya me benya ye ne sei me na da basolani atete me mentete ye no ebi ko me ha ba bia wow okay na da basole atete me okay me ho ba bia obie machi a mentete ye wo okay enti se wo hu se obi kom esuo tano na se wo sei ono na esiye si amfa no kwa kom tete na me hu asuo no edidim okay na tese mete wase a ayesunsun na kuakuo obi ane na dwuma okay na adia ekura wi ayese bodua bisa ntoma kokko wo ne dwuma dia edi de boa wa akomu ene sen da se bra wadawroma me dwuma dia kuta ne sei wei me bosoma ya frene donko no ono me kuta wi ono me di twa asa efri inche me bosom tana no free inche wow ena obe pia asante mampon obe pia na ne papa so ye konfo ewo dwa okay ye frɛ baby say dwa fi ja si dwa ye frɛ nana ya ata na nyame ma da prepa pia o sa kuro no so na me mama ndi akom ko pie ye odi ko pie na me papa ne so ma ne modam nto boba ba kyire tana no wonsuo yi mu okay na odi ama okay nti sa tana no a obato esu esi won ofiri nsuo yi mu nti baabia ye dina eye wonsuo a ye kyire wo tana no edini efiri mu pa twan ofiri nsuo tatafro ewukuya the whole Asante region ubisa Asante mampong tatafroso a eyemia Tatafroso-Komfo eyemia nti sa tatafroso nimuna ye dina yi emuan ye ginin wama awosin bi ye emuan ye ginin nti nana wadaroma wono ankasa no yesi tumi wonsuo dwumadi bai wo haw bai ena eba asoye ha ena wonsuo ena obosom ta kwadu mutimi tenete kada she wadawroma ye meka ne tra na nso timi de ani nje chinye sanso edie metene so a ama sore pia wa boa me papa okay be kasa akom no enya haban akom ni aduro enya akom ni ntwa ho wow so ko so obi twa no ho ewo dwom a opa akosum mu na twi firi dwom na busanza na ha ba ne sen okay ensu e wa boa me papa wow so wodi awo beba wodi twere beba wodi yale hawo ebeba nsu e mu awoku ya kata che me mama piafo wa boa me papa okay boa me na mintu kwan awoku ya boa me okay this yale a sabi enwadru wow na se wie motumfo betima boa ma yale enwadru abawiase dia na me ka kire ni so ise na dawroma omuwa me piafo orofo Komfo Serwaa na egusu ene ne etwe nkomo no da bia ya na me ka kire mse tu ni sunsun na ya ne guakuakuo ene kasa bebrebe no ene toponko na mmom nsuo bi mpinche wo pinche ne wasabia nom aduro wo ho bibi ni wiase anke danke entopum yebeko nana wafutuo kakra wodi be ma yanum ayegu akwantu mu aye ho kire yanum ankrofo buya faso ache tiawa ana we madame kan se obi wo na ma wotu kwan a ne ho ache ne kwanu ansa bebere so enrada enu pa bebum so enam dwumadi entima anyi wo madwuma mi ankasa ne boga so wo hwemia nana kwa kusafo wow be me na meto so na wasore ono na apagya me ama madu se ya frem se Komfo Serwaa wow owa amanone USA internana da seble kachira unfafo se ana kachira asante fo se me so ba me ntanya me nji usika emwa yamani nye yewuye a ni abodini ana wo se ye ba wo ntanya wo nyadan me nji sika tetefo no no mo ya omo se ye amana ji sika o enne so me me yatiti ni ntino me nji sika da okay me nji sika bi a meji odi abeboa me ma me nya adwuma no eyeyi a betamase nana me wakwantu na fa wo number wo screen na ni Komopa TV ma frɛ wadaroma die no wose me de ba ansa na wahwehwɛ me nsemu ama me da se brother la me nje hwe yei ai esi awemfo na ti awembo akasa me nje hwe odi abaso hwe wo ba Komfo Serwaa
wo hwe kratan so e fan Elias ajala number 2 ayamia Nana wadaruma efa ekoa na naja ya odi kan no etimi ne mampɔhene de tentam ye ko sa edi nkunim no dwumadi etitire bɛn ɛno san ye de bo asanteman ɛne ɛyɛ mampɔman a ɛne wodi ne din ɛka wodi ehu wadaruma de meka ne se saa bra na wone mampɔhene akɔ akon no ɛno kwani nam sua but se usua na se wunyina ye ka wabakosam se abakosam ni bi na mebete se mampɔhene ono ena de me maame agya tu kwan odimi tu kwan wa amase wo mewu oba se o menya nkwa na nka onyi kuro na onye ne kuro mu hene konfo but ensi owo kurade nkwa ntime nje ntimestre agya no na masre wie matumfo se wo hwe konfo se wa agya la number 2 a tatafro okuya na yere ana se wa ayemia orofo wani tua mua yeni nyawo saa so na won sesi mua yeni nyawo won nyam ko ho men saba nsem ni nyina wate na number na go screen ani ene de yaba nsuo mu o adafofo je baba fie ni akohwe obrempo tano kodwo babia wosie na yabo ho nso nkomo e de amawo woni oya subscribe na share na like na boa na dwumadie no entimi entumpon odadwe na okoda na wo hawo ntina da BMC rapture mebre me pese wo nso nya ba bi pa ekoma ka che odada se nkomopa TV fasika ba jessica loto number friend send ma wo maso ade setete akomfo no medi obesia ekwa na wasade ya epie wa abubuwa no ohema kamasem bi me refi na asema me pese me kan se so wo ba de ho asante mampong abuboya sakre empoka ya dwompo na sikwam na so wo se o pe konfo amagale fia eyemia wow obia ni wo obia agima no de sema dia wo huna mane yey me na me ka kire ai obi agema no disem baby na menjina ni problem ana omo no kono me na se bet me mfi wo mo obi agema no disem wagema abu ade adi awa asante mampon a sabre wada ho a owuo enti asema me ka che the whole Ghana anya asante mampon se ajala koya na sia na mu aba amajala number 2 maba mese me hwehwe asante mamponfo woba uwa owo kwani asa hwe yanka bibi nkyerɛ obi a wayale atwopa wana hemu me konfo se wa metima sa case 5 na me ka kyerɛ mikro mufo na me ba ma nka nkyerɛ mikro mufo na wo momra wo mu ya we pa mu yedini de me mo odo mbata ne sisi a ebe na me etwo mintimi kompo mintimi edua nyam buana na me kwa abrechire me nhwa de bi wakwa akofa be ma onfiu busum ne babuwa me ma mo onsu no ankasa me gina me ya fan tatafro akua de hu asante mampom tatafra ufi tatafro akuya ya fan tatafro akuya tadie na yere anyway tadie ya bema na wesi yob omunyina wo me so men kan to me ho enti nana ye keka bomu asunsun dodo sen na odi ya adwuma wada ro men kan sunsun bebre obi ka sa okom wafen okom chirimfa okom wanhwan mini bi de na hu na medi hu adanse me bosom tano na odi donko na nem de fi inche ba asante mampon na obasua me maame ajala so na ofiri ko ono na saba me so aha ono na saba me so me nyo bi na mentabi de odome no omra odome a mebo that's ebru orofo se dem di kai edit wani no ene de yaba nana ensuum na so ne yeso eda foforo yebeba obrempota akwadwina nkasa ne fie ne de ho so nkomo ede abrawo nti woni ya o subscribe na wa share wo ja comment wase mesi papa na wa ye ne nsase no fa unsa boso wa like area no mesani wa de ahia ebre se ne fata e won komopa TV so MC Rapture mene me maame Comfort Serwaa yakram